Abusuafo mumientie ni mrai nkyere mrantie hene wose Daddy Lumba ensensem na ahoro ne nsafiri hu o meka se Daddy Lumba ensensem ma eye funo mu kotu o ade omu kotu o wa ahoro ne nsa kyese ne mpanyimfo no eso ahoro ne nsafiri ebiem so no wose watese timliga wifo ni bi ka se wonye ohini bia kyese onye obia e wonkramam wo na wo mu no mekira timliga wifo no so mu pese omu ekotu Daddy Lumba fun kwa kohu enkran mpanyimfo no na ni ne se opese o ka kira mo se without wono no muntumi konko hu sa empanifo nto ande o kramo wa ahoro ne nsa afri Lumba ensemi mumiankoi die nkoti ya ne aye nimra apasco panifo ne na kasa se onhoro ne nsa emfrim so akulo na se de o kire ne nsemu no kire se empanifo no ene ne bibia entokwa obeko no obedi nkumnimu a efi empanifo no de no na komamu na adwiri mu o susu senka obeye ama sabi nkofu bia na wa mi se ombeyi omuti wonsam yi mu apie no nokura bi bepie no enye sanso na sabi ne mpanifo no nso ehwehwe na ebasa na ono nko antimi nkukun no nti no obesre tim legas se odi tu ye nyina anim se abawieye akona bawieye abawieye timinko enti farewell ana mpanifo ese omema yen okase yeti ase ne se Daddy Lumba funu na yekutu omo bi ehotuma se ewo se ohoro ne nsa efiri ho ne mpanifo ene na kasa adwuma no asi adwuma na so bia ni ho bia ma obetoa so na sia asi no ni bibia entokwa obeko no obedi nkumnimu a efi mpanifo no de no na komamu na adwiri mu o susu senka obeye ama sabi nkofu bia na wa mi se ombeyi omuti wonsam yi mu apie no nokura bi bepie no enye sanso na sabi ne mpanifo no nso ehwehwe na ebasa na ono nko antimi nkukun no nti no obesre tim legas se odi tu ye nyina anim se abawieye aso akona abawieye wako enti farewell ana mpanifo ase omema yen fefefe obuo eni ni die kwanso se obi beda no ana obi betro no ana obebi sa ne se da be na mkoto ensi e de obeka no mama fra asem ka o tiniga wa ifo enya se asem we na me be create confusion bi atuo ansa na meja mu akọ ba obi beka se oni nka mpenifo no na ahia na mepo amye akwara wo mu ena mama ka chem mutie no nwanu mpeni no o sa no nwanu meni no phone call na ya o edes no na ya won mo no yes omo ya edes omo nim se me yo hini mama ka chem ene oso o ka chere mo mutie ati se na nyama no mitimi di no mo gbabubulo mo kasa straight direct no ebeto maybe a me o se pese nya ti se nyama bi anti me na me decide se bibia me de omu betenase anti mumu bi no na mo kasa se me ye kwara me yes mu bisa eya menim de amudi kasa wono nwa mu bisa pa ye be ka chew because me ti no party was say onu de odi kasa e wo mpeni be me de me ya kwara akwa why na oni mo nwa wonimi asem we wana na ma na ye asem the overload no one no. You know, I just don't want to listen to some people and play nonsense. Because maybe you'll be a makuma person, but I don't want to talk plenty. Opese yeti ase ne se abusuafo eni ekoti eni ba no waso ahoro ne nsa every team legal wife for no kire se tiwa wase wusu unim de unim hwan kire se tiwa na ekoso sa problem na aso peso aka kire o sampanifo no o ka hu bio
chese omuntumi nsa ne ho ayesa kotokoro omuntumi nsa ne ho nkosoro enti munya nsem hunu na ya mokeka no esi ade ni oso arezran o ahoro ne nsa yi waso akon no de abawie ye ade na kire se obi na to ne nwumo akon yi mintumi nko braba komaye akon yi yentumi nko ni so oko onkumbiem braba komaye akon yi yentumi nko braba komaye akon yi yentumi nko braba komaye woni wana wani ya ham ne ham woni wana wani ya konenko tripia si wana wataya na dere so cham katabu na babu ayen eradie yentumi nko nisu oko braba komaye ni eradi sewa mami ni obia braba komaye woni wana wani wakonenko oni wana wani mi ham ni ham tripia si wana watame ne do so cham katabu na babu amie eradie mintumi nko braba komamie yesu sewa mayeni obia braba komaye don't mind the body mind the engine chese eyeni woso okuro ahoro ne nsa efri ya mame akoso asewa anase akoso abempama munsem me kira dade lumba munsensem ya yekotufunu se wa ahoro ne nsa efri ho na yenua be mani we ya sound disappoint ya mame akoso abempama ade sa bible nso akon osi de eno me nka de ode ne ho to onipa so ntesa onipa de obedu hwamo esi mame akoso abempama de ne ho ato so ase chese mu kotu enkrafo kotu lumba funo enkrafo kotu lumba funo de na konikulo mo esi anso so aholo nsensa se timliga wife for no sabi omummu ade bebre no efa mu ade kasatia kasatwetwie ena yi omu de enti ni ebu afu oso ade ne sekan na twe na jan egu ho wo resign omamu nyina bye na we brofre be kan say fair di we na fair di mo kan say mo ntira che comment section ho e mami yenua ni manche ana wano eno so resign no aya critical oh Debbie